Akuapem TV. Also. Me say pan ya kura to fam ya de bebre o. Akuapem TV ni Adakaso TV. Etiefo ene adafo. Me say ejanga se bebo ni di na wa che yun ba ko ye. Ja ba to ko di na che yun ba. Ba to frame. Nana ojobu. Mene budu abusu apani. Budu ben mu abusu apani. Mene won abusu apani. Oh, okay. Now you say what dey won na o si won yen. Me na me si o yen pepe. Sa. Aja, we dey say aba wona asi de. Na ye besre say obetumi aka abakwaso mbakra kire. Say ye ya aja, ye nkola yi na ye besi ewu bibi de. Obetumi aka abakwaso mbakra bi afa buduman yi mu akire. Yo. Ni amini o budu ni say. Ipana offer ko du o ye menena ona obeto du asasi na obeto asasi efi apedwafo nchen apedwa so mo apedwa oton 1803 nti betumi aka say asasi ya wo su anase ye tuzu say ande su apedwafo asasi so apedwafo asasi na woman oto asase no woman se wa to asase amano ti end na e do say asase ye apedwa for dem e chiri dem ba say wo so chiman say asase e wo chiman enti o chiman no won apapam chebi apapam ene chebi ene apapedwa chebi ene apapam won si kunu asase nya e wode aye ne ni say apedwa for dey enti ne ya mofra na penifona edi eni mo no eye papa ni o ma na o odo watch say odugro mina no wood 1948 ojobu wood 1948 sabana no why to do that why to do that ti e ba say na to wo say sabana no wa chiche be kroi why to kroi that chiche kroi be da nti o wa de mi abanu Toto asase no ye say o cha wa de ba na yire no na won wa betra so iti budu de eye aduanam asase a wo papa de ja wo na mi abanu no obi awe enti ena no o mo fra 23 mi abanu o 23 enti nia ne go de papa ni a odikan already ya wasante ono na ti abakwasam ne ye kan tie already ya wasante ti no ono na o tere ba na ne namba dan na akare de wa tra ware no sabe na me ni di do ebi a bi ni so ono wo no dia wo de adobia otna aware wa a pande eye na mi bia ofre no akufia branch no on the third wife of menena bojobu enu mu no ena owo ofra ba nine won pedi no eye papa ni ameka say ku pedi papa ofra de ya saf no wo no owo ya saf wie no ena obe wo ni ni no maka na e ba sa no sabe no wale sa ma mi aba no me ka wa sab o ware akofia brantman ofi so no
ɔbɛware ɛsate maame wɔfrɛ no adobia ɔsɛ dɛ wiyɛ fididi kakra asɛ ɔbɛware yɛatawia a ɛyɛ third wife wosɛ ɛna owiyɛ bɛwɔ akosua dɔnkɔ ansa na ɔbɛware otubia na otwa to wɔde mɛnum nti yɛte wɔte sɛ anuanom pɛpɛɛpɛ na ɛsiane animbua ba nti no nneɛma bi a na wɔyɛ ne kan no wɔyɛ ne saa bio nti obiara bɔ bi fi wɔyɛ deɛ ɔpɛ na mmea mu dɔpɛ nam na ɔkasa yi na mini Ghana tu kwan kɔ abano ne kakra nkɔ abano ne no ɛna odukuro na ɔkɔ no ɔwɔ dua no fɛs yɛ yɛwɔ sadede papa odukuro ɔte so sese na ɛgya na ɔyɛ first born nti ɔno na ɔbɛyɛ odukuro ofii so no ɛna nnua ketewa bi wɔfrɛ no ɔkyerɛ Kwame ɔno nso bɛyɛ odukuro ofii so no ansa na papa bi wɔfrɛ no ɔkyerɛ Kofi ɔyɛ Kofi small boy ɔno nso bɛyɛ odukuro na yɛn anuanom bi nso kɔ Nigeria de bi na wɔn nso wɔpam ɔbaeɛ na baako a ɔbaeɛ a ɔbɛyɛ odukuro sesei no ɔne ne ɔhene ɔte sesei na ɔnso ɔwɔ Nigeria nti mpanyinfo hyia saa time na wɔyɛ secretary sɛ ɔyɛ wɔn secretary wɔhyia yɛ meet na wɔntena ase nkira ɔma ɔyɛ de nyinaa ma wɔn bade sɛ ɔkyerɛ Kofi no efii mu no na wonya obi a ɔbɛyɛ odukuro nti mpanyinfo no ɛtoatoa adwene ɛyɛ sɛ ɛna wɔfa secretary no ayɛ sesei baafoɔ no a ɔwɔ kurom a ɛmfa no mɛyɛ odukuro ɛna wɔfa no bɛyɛ odukuro na wɔfa no bɛyɛ odukuro no egu so nti tɔkɔɔ ne kurom a biribi a ɛni ha na mmom na development ɛni kurom ha obiara nkonkɔ n'anim sɛ ɔma kuro yɛ pagya nti ɛbaa sɛ awura bi ɛbaa owu odukuro ɛyɛ baafoɔ no ɛkyerɛ sɛ ɔno nso yɛ ɔyɛ nananka nsoa ɛyɛ ne ɔte so sɛ yi o a sɛ ɔyɛ no ɔhemia no nti ɔpɛ sɛ ɔba n'akyi ɛna ɔno odukuro di nkɔmɔ nti na saa bɛsɛ ɔma bɛɛfi akɔto mu aba tìmí báyìí na ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ meet na odukuro baabi ɔbɔ yɛ amaneɛ sɛ wahyia obi a ɔsɛ ɔkyerɛ no hemia na ɔbɛboa no wɔ kuro yi mu development de obi abɛ saa nipa no ɔde n'aba no a ɔbɛkyerɛ no ɔnkyekyere yi kakra na ɔka sɛ ɛyɛ sɛ awura no a meka n'asɛm sɛ ɔbɛboa yɛn na ɔsɛ obi si ayɛ mfie ama yɛn na sɛ ɔbɛboa nananka nsoa de ɛdi no so yɛ ɔyɛ nananka nsoa nanafo mmea nso wɔ hɔ adɛn na wɔnsan yɛn na akɔfa obi ɔyɛ nananka nsoa sɛ nanafo sande a ansa na yɛnyɛ obi a meyɛ ɔhemi a yɛkɔfara nananka nsoa ba ana woreyɛ de ayɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtotɔ bɔ no yɛn nanso yɛ mpɛ ɔsi waate na wanka nkyerɛ nso sɛ ɔbɛyɛ no ɔhemi a miritia mu ɔne bɛka abusua na mpene so ɛna ofii hɔ no ɔkɔ ofii meeting ase no ɔkɔɛ bɛyɛ sɛ bosom baako akyi na bɛsɛ ntu kwan baako ntoma na mɛkyɛ sɛ wose wakyerɛ gɛɛ no sɛ ɔyɛ ɔhemia n'anum no na odukuro no na ne ba bɛrima wɔ aberante sɛ kaa bi ne ɔsan kyerɛ Daniel sɛ ɔbɛ sɛ de ba bɛsi ne abɛta ne nan so na wayɛ mmerɛ nti biribi ni a na ne ba no nkɔ nturu kuro no ɛyɛ sɛ daabi dɛ odukuro no ɛnyɛ
if you go na if you saw the abaneba oduko de untumi ye dwuma bi wa wo bɛka kyerɛ busua no na busua no ahwɛ mu na wɔn ahwɛ nipa a wotɔ yɛ oduko na yɛn sɛ ɔba na akɔfa no ba na sɛ woso ayɛ mmerɛ ɔde a saa sɛ ɔba so bɛnyi no wɔka sɛ ɔso kɔfa no nua bi aba ɛna yɛ adwuma yɛka yɛn nua yi panyin ampene ɛna ɔyɛ saa installation no nti da no dui no abusua no nyinaa nkɔ installation no bi nti mefi aburokyiri baeɛ no na ɛkɔ baeɛ sɛ ɛna yɛfa no kɔ nyina mmara no yɛde kɔ kyɛ bi yɛkɔɛ no amoatia ɔkɔrɔpani sɛ daabi deɛ yɛka no yɛasɛm wɔ na ɛna ne abɔntendɔhene sɛ ɔntumi fa ne ba ɛnsi ne nan so sɛ ɔtumi adwuma no wɔnka sɛ wagyae na ɔrepɔto ba abusua no na abusua no hwɛ na wɔmfa nipa afoɔ nti ɛyɛ abusuapɛne no ɛyɛ odukuro no nti ne ba ne nsi fam ɛna ɔno ɔlefae nti na ɛyɛ ɔheman nsi fam dabi ɛyɛ de ba no odukuro no de ba ne nsi fam na osi fam na mistake a ɛyɛ de sɛ ɛhɔ no yɛanka ɔheme yi a da na ɔkyerɛ ɔheme yi no saa so da na ɔkyerɛ de ba no nti yɛkae no na sɛ document a wɔde ma yɛ fikyɛ bi kyerɛ sɛ de ba ne nsi fam but wɔyɛ silent ɛwɔ de ba ɔheme yi no so nti de sɛ ɔheme no argument ne sɛ wɔn abɔ na sɛ odukuro asɛm agudi a na ne ba na ɛyɛ Daniel na ɔfa sɛ ɔbɛsi ne nan so ɛna ɔsɛ osi fam deɛ ɔde wanka sɛ osi fam nti ɔda so di no ɔheme a yɛsi yɛate wote so no ɔheme a di wade ɔheme ne yɛhwɛ na sɛne na me nua no wadi kan ka no ɔyɛ adeɛ ɔnkra nti obi na sɛbesɛbe ɔmu ade to kasa kyerɛ ɔpani nsɛ na ɔpɛ biara me koro yɛ abe no wɔkasa ne yi ɔde m kasa a ɛnyɛ fɛ ɔhu sɛ bɛyɛ abusuapani ɔka kyerɛ me ne ha na ɔsɛ ɔka nso a mema no kwan na meso bɛde na ɛyɛ yia no na ɛyɛ saa nso a mehu sɛ ɛmfa ogu mma nnɛ yɛ yɛn ayɛ ade yɛ 7th August yɛ yɛ ade ɛnora on the 6th of August nsɛmsɛm si sɛ ɔkɔfa ɔbɔnsambo bi abɛhyɛ ahemfuɔ na ɔbɔ so mpae na sɛbe saa ade no a ɔyɛ no ɛnyɛ ɔbea na ɛyɛ sɛ ɔbea korɔ bɛyɛ a ɔbea a ɔkɔ ofikyiri ɛna ɔyɛ saa ade nso ɛbrɛ a bɛka ɔyɛ young lady na woyɛ saa ade ahemfuɔ de a na ɔde nnome na ɛreka ɔman no nti onyae ɛma baafoɔ no ɔte sɛ yɛn odukuro so nyɛ sɛ baafoɔ no ɔte sɛ ɔhene no ɛbɛma no wɔn ne ndura ɛyɛ on the 6th of August so onyaa saa ɛma yɛ ɛkɔyɛ so ntɔkwa saa during the day nti adodwofa no a ɛyɛ adekye on the 7th ɛbɛyɛ saa program bi ne ɔsan bɛtu ade no bi wɔ ahemfuɔ ɛna program grant no so wɔnte ase nti adodwo no ana ɔbɛtutu ade nyinaa fi hɔ a nnɛ kwan da hɔ a yɛtumi yɛ ade nti sɛ yɛka sɛ yi ɔmatutu blocks ɔde bɛyɛ nyinaa ɔmatutu nyinaa tupa ekuo nyinaa no wɔn asɛ na bɛnna mi nyina hɔ but wɔn a wɔn si ɔbɔ odua sɛ adeɛ a wɔyɛ ewu a wɔnim na ɔde sɛ ɔbɛka ɛdɔm yɛ ɛbɛbɛ ɔso sɛɛsɛɛsɛɛ ɛna akɔyɛ sɛ ɛyɛ atesɛm nti bi ni evidence bi na mɛtumi abɔ de charge but in short it is a why ade no yɛn ewu egu nti yɛn ahyɛ ewu ewie de ahemfo na akyerɛ wɔn wɔbɛyɛ wɔn first ahemfo meeting saa yi ju sɛ yɛka yɛbɛka nyinaa no ebi reason obi ti na ase na yɛn adiscuss sɛ yɛn fa nso yɛ saa ebi na yɛn fa nso bi yawa yɛ mpanyinfo na yawa yɛ mpanyinfo nyinaa yɛbɛka de yɛbɛ discuss wɔn ɛna forum no bɛka no group bɛka sɛ yɛfa yɛ adwuma na yɛ nti na mesɛ mu bisa sɛ in case mo hyia na sɛ moka ho asɛm na ɛkɔtia na dɛn na mode bɛbɔ no ɛkɔtia na sɛsɛsɛ ahene sɛm no aba no sɛ woyɛ ade na sɛ wayɛ ne yɛ a
two on it. I'm about to charge. Then you don't get it. Say the Hano, who's in Yasama, never much you have come up with that. You have come up with that. See, you have got with that for charges that will be for the air. Not pay the program, say, the charge I about. If I say, or transfer, I saw him here, and I want to saw him here. Very much I say. But for now, they are him here, so say, Sir charges in there, you are called. Abiga and said, you only February. They have been back now. Maybe all, but the minute Bibi kakra bi wo honom a obetumi edi atwa to brana ye di awie you never can say all last week me last week they say buduman inyamwa inya developers philanthropists bi obeto abo buduman na akoso ebe na budufunu awo har bi duro akwantu se potiman wa firisu na mo abi obi awo no mo fa ba na enye gra bebe if say na budu o anta na budu ofra na banase budu enyi se but abanase bue toilet bra ko di bua toilet di bua enti you have your main road kumasi agra kumasi awi yeda no yeda kwa no ade be chi no be sore no na ka sa be se kwa na so ni na o baka ni dua toilet kwa no sa na akoye man no asede se so wo we sa de o ba enti young first assignment ese nya public toilet dua ya na bia na fi yenya bus stop we bread there highway dey be a car go move for right edua na say na wo so have a bus stop edu bi dey so say bus stop o tire wa na car go about 2 weeks ago obi where utra kwa ho to ade and na car bi twem sprinter bi and na type pi na type 2 remember ba na ebo ma me no kwa ho sa ma me 2 city last week and na where ma me dey baby I for you ni dan wo chembe ni dan wo baby a what instrument next na wo bo wo ga watch chikase wo ni dan na wo orokoto ade go kwan ho aba no ko wa baby isa ne se o bus stop a na go be bus stop be do jira no ro kwa no keke na abo timinya se wo ga tebe kan na obi ere se mo bi o ma bobu e ma bu enyi na e kra bebe ti ne ma ka se mi nyamwa o ba nyamwa na wo me boy na se ma ka ayo we dey we say that say say na wa kan no wote wa suma say na ebusia kan no ye developers ye companies akese ye wasase kakraka da hanu a company bi obi bia betumi enya asase tetere obetumi dia bibia isa se ye say buduma betumi bia kwa echi nti se wo na wo hwe video yi a ye se o be buduma yi mu na bra na beboa na bronu ntumpon bra na beboa ni enya school dan bra na beboa ni enya toilet bra na beboa na buduma mfa ntama pamfla Equiapim TV Bipauso Hein